Twaso dia no midimani etwemu ewo atifi Amoah mantem no emu eye bongo mansinu emu na ekobesi enna kakrani na dehye ewo ayopia so ye omkasa ye ni nyina ne so makwantempon ho nsem enhyeda enyina ne naso ye kra ntimpanifo emeye wo mu emwana manebo efiri ho ba ne se prempren de mansin kra chimpani so ede nani akohwete bia no no wahye ombo se kwan bia so obehwe sempanifo beba besiesie kwan no ede ama dehye wo na wachiche mu no ewo kantanka kwanseseme so ene ebo amane se adehye a won ewo ayopia soi esu yie pa isanse ekwan a won nam so edi dwuma enkanka ene ne wonam so ekodi dwa no ha adwen yie pa kwanhia hodo enesi ewo so ne sasunti won edi adesrede eto mpanifo anim se wosre wada won bra na won beye bribi emfa won kwan no ho ema won na enne de na aban krache pani metre DCE a wowo bongo mensini mu ede abetu dwa no eye bosha wode ma adehye wowo ayopia soi se enje bia obeba beye bribi ede afa won kwan no ho ede ama won enkanka ene nia eben soi edwa no DCE echemu se obomoden edi nani efemu na wohunu se ekwan no tebia no ehu yie pa monchimonka hodo ne amana ededemu no ema akwantuwe wo kwan ne so no eye den yie pa ne no ka ho ena kwanhia bi esi ewo honom ebi etese nia afidie tetafo ekonya ya na kwanhia no emu edin yie pa DCE ede ato adehye wowo ayopia Gorigo ene soise won tibia no edru assembly anim wonsu nso edru honom eno nti wohwe se district road improvement program ye drip infidie no wodi ebekọ kwan ne so animanim ya na watumi aye bribi edi afa ho se ne be ya kwantuo ebeye mre ede ama won wei ede anidaso ene ahotoso na ede abre adehye a won ewo ayopia soi